Mama se bia meja me nan e bi kura na oni fie me kunu ni fie akwala no na na ye bibia e de mama. Okay. Enti yenhwe se de na ye hyase no na woka na obo ho modene obo ho so wa woye wa de oba besia o plaster oba besia wo twa bricks oba besia wo so cement ene ho niema na wa wodo won fofo ni ade na FM 87.9 tumi nya wo hwe ya wote ho a like odwendwene a yenhwe how ya na ufile me pa chao se se kura falase na omodo bi wo ye ho enti afi me kan se sanka me ho oden pa nka falase die nka ni nka me ni bewu aban na eyi na nte wodo ana wudua nua na o ma ama wudua Akoma FM 87.9 Kumasi na ho yira okay yeah nya obia ndi se amama sampa de ayembo wasma yembo sanse first me to be pan me ton nam da man cook fite pan no me ton nam ma me na de freak ma se sika so ne de bra me asomra na me ton wia me diska na mo de akọ enti kese me nya obi a me yakwadwefo 87.9 Kumasi nya obi a me yakwadwefo nense ndema me ya shi bia enyeye nsukom kura de me na me be ya nsansu amre me mama no ma me ntimi nya hwe me sai gum hu nyina agyene nse de bia me da fa akosa nyina ya me nan timi na no me se beto de bi ma bibi se ya besi ti wo ma me no mo kwa asore no mo kwa timi ka se sister Mary Penny obi kura se mi twa ma hu se wona Akoma FM 87.9 Kumasi nti dia me de to tiefo anim ni se mesra omo hu mi mobbo na omo mo ame se de be ya me yare ne beko se mi kuna kun bia 0530507849 0530507849 me say what the back now what the WhatsApp message what the account baby na mebobo edin no e dia ma ya na mo frefre dodo ntito de bia ya na yentumi wo yes obebo Akoma FM 87.9 Kumasi yes na untumi mobo ni yie but de bebe bia no ye bebobo pa e dia ma mo owusu kranche nyame nshira to the beba WhatsApp line no na the abana makenkan 0533487726 0533487726 I was 0530507849 0530507849 na Paul yaw oji kanao onyame onsha papa na Akoma FM 87.9 Kumasi yade yo obi nwumu a wo boye o se yade ya yade ma abofra opani no aya abofra ebini mame se wo pese wo gya wo nan a yeso mu ne kogya wo nan anase wo bo pani for pampers bi me pa cho me bo pampers me ba fese wa mame obo pampers me pa cho wanya mfie sen 43 years enu nti yade ama Mary Jewa wa ya akoda bonyumene yade ya enu nti erade brana ebehwe wo ba yade ema pani na wadane abofra nenka wo bi a oba besi a oba gengen oba kokodurufo oba nani ha adwuma se yanom ya wo mote wo mo etoso na ye pesika oba wono ankasa eye na adwuma na wodididie di bi hwe na busuye ekua beje adwa yitina so kakra mame okay enne yade ama no akadem ya oye ne ho bibia enye yie
emu ɛya ɛnu nti wodie bɔmɔden a na ɛfa wɔn nso wodie bra 0530 0530507849 0530 507849 0530507849 me say 100 cities no insha 200 cities no insha 300 cities no insha 400 cities no insha 500 cities no insha wodi obenya 1000 cities kra fabra 2000 cities na wodi aba yemfa mo no yɛnhwɛ ne yadeɛ na sɛ wonya ahoɔden a maame ɛne papa wo kura no anigye bi bɛba wo mu sɛ woka ho bi nti ɛna bibisa atumi ayɛ possible woka ho bi nti ɛna bibisa atumi ayɛ possible na yɛbɛhwɛ yɛ maame nka ne mfoni ɔba papa pagya mu kakra ɛma me ne mfoni yɛde mfoni no ɛbɛto so ne nkane ɛne ne nnei yɛde mfoni no ɛbɛto so pastor me pacho mo bra nkane ne mfoni sɛdeɛ ne wɔsiteɛ ɛne ne nnei sɛdeɛ wɔsiteɛ ɛkyɛ maame ama awerɛhoɔ asi studio bi hɔ koraa kyɛ sɛ wohwɛ onipa sɛbi nya na mama wo sɛ deɛ ɛwɔn sɛ maame ɔpɔn no yɛareɛ koraa no wohwɛ n'anim a wotumi sɛ ɛyɛden a pictures wei ɛnyɛ mama ɛsaa because ahoɔfɛ ne animonyam ne ade koraa no ebi wɔ hɔ enti ɛnyɛ yareɛ paa na aba bɛto no kwam ama nneɛma ayɛ basaa sɛdeɛ ayɛ a ɛna sɛ wotumi sɛ yareɛ ya na edu brese a na ɛsɛ sɛ yɛn a yɛtie ahwɛfoɔ ne ade yɛkyerɛ yɛ dɔ because deɛ maame wanka bi anhyɛm ɔn sɛ ade bi wa wo anticipate na ɛba o wotumi me ana me sɛ yɛden a yɛduru saa bere a but ade a w'ani nada na mpofiri ma na aba bɛto kwan mu saa no deɛ yɛ na ɛho asɛm ka no ayerɛ hɔ nti sɛ wotie a this is the right time and sometimes edu baabi a ɛsɛ wɔn nso wotumi boa because no one knows ɔkyena wo nso deɛ ɛba bɛto deɛ ɛba bɛba ɔsoɔ deɛ ɔno deɛ yɛ yare o but wo deɛ ne yɛ deɛ ya wo deɛ ne yɛ deɛ and that is the reason why ɛho hia bebree paa sɛ edu baabi a wɔn nso wobɛtumi abɔwuram na wɔn mu bi a wobɛtumi de aboa ama yɛ de asolve situation yɛ de asolve for sɛ bi a ɛnɛ ɛna yɛ ɔno bi a ɔkyena na yɛ wa ɛna sɛdeɛ nka yɛ wo nso anka wobɛpɛ sɛ yɛbɛyɛ ama ɔno saa na so obiara nso ba na wɔn nso aso yi mu na yɛaboa nipa no yɛhwɛ sɛdeɛ kane no wɔsiteɛ ma nyame deɛ animonyam ama no hwɛ kane sɛdeɛ na yɛ mami na wɔyɛ a na wokura mic na wɔto dwom anaa na woyɛ dwomtoni wɔ asɔre anaa pakyɛw saa time na mewareyɛ no na mewoyɛ na meda awurade ase na woda awurade ase enti maka kyerɛ sɛ wode ba whatsapp message no wode whatsapp wode message ne ba making kind the amount ma me di we yabo na ma kind the amount na enu ye 0533487726 0533487726 na odi afa 0530507849 0530507849 na papa me body ya wona wo de message aba no me bobi ya no we hira won mo ama me na ye ma me ni foni e na daso no na nyare ye no na o hwep tebia na owo ene na de ato no wo hu za sa wi ase we no enye fe Joseph Ani Ventures Joseph everybody wo hira opa Simon Song ose wo no so asend message so de bi aba nyame hira na pa Johnson Kuma nyame hira Johnson Nicholas Kwame Okata Nico nyame hira opa okay Anton Cynthia nyame hira Andrew Smafo nyame hira opa sanso na Joseph Aferi Esan nyame hira Efia Nkroma nyame hira Francis Mensah nyame hira Amida Moro nyame hira Elizabeth Bedru nyame hira Christiana Ya Labi nyame hira sanso na Millicent Enyen nyame hira Mary Eche nyame hira Ayuba Beidu nyame hira Said Apiadu Abdul Rahman nyame hira
sanso na Beatrice Owusuwa Ampofo na misha pa na Sakina Abdul Gafaru Sakina so nya misha papa erade onya modom na mwanton so hwete semu na ade ebeba wo so a obesu se de maame esu no emerade emma mama hwe se obi etie ya ho ade ba ko mpese me ka hye ni nkran pa na se wadoye ebetime yi wa mane e de afiro so wadoye ebetime yi wa mane afiro so efese se de ye kan o te wo no ochena emu asem no wunim ena man enya nwa kran so se ochena obesia nsɔhwɛ ɛkyɛn saa de ye mane ehia ye nti bia na enne wo te yenka e wa Akoma FM na onua TV so na waye biribi ma Awurade na ma no so e de agyewa firi amane bi mu o de agyewa firi ohaw bi mu o de agyewa firi kodende bi a etwa ho hia aka just some few hours bi na aba beto na do akwakoto nsɔhwɛ mu nti se wutie ya wo hwɛ bibia maame na ogina na hwɛ na ensesa ye kese na aba mu wo hwɛ bibia na ogina pa gina so dem to dwom hwɛ abasa pa da no enne ni o manyina sesa enne yesesa no yempegya no yesesa no do akonam ye na ba bet next week na what team wish I mean it tells you that and you might be done at any time and you might be sesa at any time this is what ya mananya wareho na unu say we ase we ankasa the world is not fair and it's not going to be fair we na fa picture ba akon to so fa picture ba akon to so now there tiefo enhwe hawa mama no what so obi ka chen say in fact ko odifo bi kwa hye ne nkom say ebia enu ayi obe konso hwe bi ete say man ko beka so odifo kwa hye nkom to because said o sigina we ba ma bi no che say o yare fo no gina we there is nothing I just say nanim no but enne aye kasa sesie mami woto am sure say obi from beka je say me yare fo mintimi nante me dia sesa abe me yare fo enti o tie ye pese wani ba ho so ye pese wani ba ho so na wote ho ase say omu ya wode bo am ya de agina fi sa amane yi mu no na onya nan no gina so no nante a wa wutie ye no Ewade de beje won so afira amane mu bia wo amane bia wo haw bia wo kodenda bia won so battle wonnim sade ho ade akwakodu bat wo de a wo be ye no obi benya 1000 obi benya 2000 obi benya 1 cedi obi benya 5 cedis obi a mfa no de emra na ye mfa moa na ye ntumi amoa ye nua bai na wie ye enye nhyira na nhyira no so bi atre aka mo amutie nyina efise ye mo ne ne mu di sa adwuma yi na ye nkwa ye beje no ye mo ne ne mu eka bom ne ye de agye nkwa na areho nti ana ama ye nyina ya bo eyi a ye tetetete asa asem na areho to the extent say mama obi wo wa tin say ebi abusuo mete saa efie te saa ebi kra wankasa kra no bibi si ma wonya adwene bi se baby amekeka kwa di enyenom ne ade but we di ne de eye hyew prekope eye prekope na aba betoro na all of a sudden enye se crutches kra ne kuta na na se ena waka se bia ojeja we di ne nan nya adwuma kra enye adwuma kra and I mean sa news we wo be ka ne se ana atoda enti uje ya just know say onso wo asede wo asudie obi na abande me ka say efidele obi be ka say mama na me wani na me hwe mo sede moti wo ya o na me hwe mo kra mo obi kra be ye e ba e ma me so me bua na bi but man ka bi anhim da say mani be ko off ama me so ma ba betena ha na ete say de wo wutie mi ya e bia wo hwe de ye keka na hwe de ye koso na ma wadwen mu da so chena bi won so won san na won na ya na say oni padua ba bi e be gina ho mo aba ma coast e show so abeka say o ma coast na be dwafo mesere mo de mo ame there has never been a thought like that but I am trying to tell you say e betimi asi na sebe ye Ewurade betwitwa age wunti maye ma me di enka wakoma na bua ne bi mama afori aye bo ne adoya e nyina say Ewurade yi kire me ehunu de eye wo ya bra mo ohunu mu a kemfa ni agro because in pine dey be o haye bo enoma aka ni nyina ya Bible akenkan enyom to tani mani na ye ba mama ye wo de adoye eye Proverbs say oni pa ye de e bo kwan ma no de ne koku pimpenifu atitiwe ni obi nim ye wo adoye ba be ye de ama wo na ye na Ewurade mfa mo kwan mfa ma wo so
yama kwan ma menua be ma metra se yes Samens Vital na che se agan o se eto sen Obapa mami ma wakra ba me Josu na promote se nyame adom bia boko pa chomo so nyame adom ye ho ye pa me pa cho fa ye wremu yes Samens Vital herbal mixture and capsules agan I just say just say ade Ju2 no so aka ho edupay Pem Sign Company Limited yen na doctor James Amwadano a onyame nam no so de say ni so ni wode ababa so me yedro no Siemens Vital Herbal Mixture ene capsules ya catch say ye dro die say no adane agenkwa agi ni pankwa de esi ho ye be sha se de free mema no so bia na osisi na eye wo ya adwuma no a wo ye no bia na ne ma bi wo mu a wo ankasa no wo ye a wo nye ne yie eno ti na masisi yade aka wo so a wo koto kura na wo sore a na ye asem no eye wo sisi no entini na ewo mu no na temachie bi abam eno ti koto Siemens Vital Herbal Mixture ene capsules adroni bi onoma ebeji sisi yade ni nyina de afri ho obu ho so ne to ase entini no na ya na etwe ne pa oto ase entini boni fe sciatica nerve no na pain ewo ma oto Siemens Vital Herbal Mixture ene capsules no na wonoma ebeboa ama utsisi echi ene afa woto ase entini no ya na etwe ni nyina ebefri ho ama wonso wa ye free mema ni bi wo ho no mo a se de be ya meka cho no so de anopa ni tadua no entimi ma ne good morning ono kura se ne tira se kwa hade akochia ne nso a na eno so ya asem anopa ensore awia ensore nyamnwumra no so no a wanya match a wo se ko timi to se di shi oba ne so a eno so akodwo to ewu koto Siemens Vital Herbal Mixture ene capsules bema entini atu entini so ama bema wo so wagina brane ama o mema yenso asipi obu ha ne de na esore na so ahode no wo se bem no entimi ma entu okosim na no ma wo pema wo entimi science an ko pimbiem eno aso wo to papa so sa be ba cho Siemens Vital Herbal Mixture ene ne capsules oto adroni wi a the numbers to me de betudwa na wa frɛ brotherhood code na wo ho no ye be bie ni nyina de ama wo so bibia aye kama wo kwa beje fans wo beje samba ama wo yira na so dofo no enso abo wa baso your numbers no 0241 604 702 0241 604 702 and that's 0244 718 557 0244 718 557 Dama bi so ho ane de no eja watumi aye ba ko kakra bia wiere na afi woda ho dia aka no yese ebi sisagum na ebi de omo se wo bre chese eyesa no amoba ne buafu wa makono no odi be hia wo nyina tiako koto Siemens Vital Herbal Mixture ene capsules ubejira so ubepemasan ama wo so afro mi wura fi so tumi wurawura ma wo yere no nani eje obu ho ne honam duare nyina ene ye ne ja oye adwuma kakra bia na wa bre ni nipadua no eye awom ho sisi ho so a koto Siemens Vital Herbal Mixture ene capsules oto adupai bi na wonom a o de mixture no ebenom capsules no o fifa ne saa obehu se woni padua na ejaw na ewom ne nyina wonom no ato na ontumi ndidi ne nyina ebefri ho obi ho so akoko de fense hemorrhoids no age sabe ne to kwan no aboso obi ho a o sabe otimi nkọ baabi so ne de wo chema na no kokobo ne nyina epia betete ho Siemens Vital Herbal Mixture ene capsules so no ma ebeji koko ne nyina efri woni paduanim ama won so koko no a eya na kokobo apia betete ho ne nyina ebefri ho mesi ebefri ho ama won so wo ho atumi atobo ha ne jonso twa no ena yade wa hodo bi ewo ma Siemens Vital Herbal Mixture ene capsules agan ebeto sen ebeye jonso twa mu yade ne nyina de afri ho bajo so kama stomach ulcer no eye kuro ena aba wo yem koto Siemens Vital Herbal Mixture ene capsules ono no ma ebekum yem kuro no aduane to yem ma enkeka wo yem enya wo ya
undidi ma wo mubu fa so me pacho semens vital herbal mixture ene capsules yenwa ma ne so madrum so ya ka se mema na sampema no ani ade na mosre ma ne bi ho ma boda bridjo kra che mema no si den wo ba kama eni mu ye kire ye be ma ba ho paso a wo de boss na ada ho wo hwe nanim tori koto semens vital herbal mixture ne capsules no ye watenka na ateko enu tina kru ba ho a wankasa wonya ni je no wat wanim e de ahia no oto semens vital ye herbal ne ye capsules na ono no ma obetem paso de ukru ba ho anani beje wankasa won so no obete de ama wani age obebu ha na fichikom so ya no hunu amani yie pa emoja ne ba bebre buru so de bia de wada calendar wontimi nkwa adwuma edu asa na wotwere na ho yira ni nyina woto semens vital herbal mixture ene capsules aduro no a ebesiese we fichikom okwa apampan gidigidi bia embem ejaw denden nso so ebefiri hoboja no etu bebre nso so ebefiri obu ha ne de no so eba piece etubi massa de wo se ba oto semens vital herbal mixture ene capsules agan ebeto sin moja ne be bassa de wo se ba ama wo so ho atimi atonka boni ni nyina ebefiri candidiasis ni nyina so betu ase e de ama mo so amokunu manasa mo brefo ba mo ho a na wase awowese be ma ne be kwa be ba ho akono na dan Lazarus odan nkronkro watutu akro oto semens vital herbal mixture ene capsules no a bibia ebeko boko wo ne duru ebe ya moist kama ho be fo kama ama be ma ne ba ho kwa na ni age onso wani beje na asumdwem etumi atina efi ho. Your numbers no 0241 604 702 0244 718 557 bemena Marco sorry so kra na ye kono na wo to agan no na wo to preke natural powder no preke se powder na de aka ho se do we mienu no ka bomu a entini bia mu wo hawo ndompe bia mu wo hawo no bia e kama ma na sabi omo hormonal imbalances no omo hormones no wo form no wo to agan no ni nsuo ne topa no no de preke natural powder no de aka ho oba bi wo ha na fu ayekese pa ka fan se ontimi konfitire ti da bia no ama build up no e wo ho ti da bia o se na fu ayekese o sori a just o the waist trainer na bonimu se ubetima yisrade frames pa afiri ni pedua mu a preke natural powder no na to de aka gan no na ma bibia e kama de ama afi so wachi bremo yo ya ana se waposo yo ya me pa cho o to agan no ato preke ne de aka ho be ma bia ono so odwonso ana mu apai mienu bo se de juice no apai mienu se he me be wontafo me pa cho o yare prostate eba sa na eba obi o kra so onya urinary tract infection ono so etimi basa me pa cho to eduro no to agan no na to preke natural powder ne ka ho o tope o do kwa o se me topim san for preke ni bi na o tope no afre ne enu edi hu nkomo afi so pressure no o sugar na akosoro ulcer obi a wenya peptic ulcer na se wenya intense fever na se typhoid fever me pa cho to preke natural powder na to agan ne ka ho bia wonfe obo eye o ya dendenden o to se do emiensa o fre ya e be chiro se do besia no na bibia e kama ma afi so obi anya enamu nsa ya de ne bi sexually transmitted infections me pa cho o beto agan no nsuo ne to pa ye nyina no ato preke natural powder no preke se powder no wato aka ho o to a ye be chiro se do besia ye no ebi mo ha konsa ye nyana o se o de preke no the friends you pay on no man no ofe but o de frɛ biane dia bibia e kama ma o de bia ka se ubedidi ansa no anom preke no te basa itimi buaw na aye na dwuma ye na o se muja so di fusa ne ye pa na o no mpenu bibia so aye kama de ama o ni nyina ne se ye numbers no be fa na wa frɛ ne ye no wadi nkomo ne a kyerɛ ba bia obenya bia to preke no ene agan ni nyina obenya bia to na bia na wo penu do so poetu e de agu store maton ana so de makoma akokra ko PFA pharmacy e okumasi ni wo junction he ya ukokореnak dani hair bands so a omo so wo Ashtown ene mrum ubenya bia to afi Fred Mens ene rock pillar so e wo KU e wo so benya bia to afi nkokọ so ubehu Hillside pharmacy ana say Isaac drugstore e ho so ko ha ubenya bia to afi Antiakubam so ha afi Enkran so Repass Ventures afi Hallo Seba Tinateba omunyira wo Kanshi drug lane ko ho ubenya do ni bia to ho na no so wo de good store man ase makomako afi so uko ashama so a ubehu Hallo ubehu
B class herbal so Ashaman B class herbal large store hona or Maserati hona hosu benye biato na Humble Mother Pharmacy and so downtown Ashaman uko techiman so Humble Mother Pharmacy Valley View Gate wa na fe keep so ye Pena herbal and also Coronation Junction and also benye biato na Tikob number 1 so ye Odalo herbal na Cote d'Ivoire so pe bia Odalo krona ntini nyina no obefre your numbers no ye no edi ko ne de o numbers amount now original so e de akwa akopɛ bi number no 0244 718 557 0244 718 557 afi 0241 604 702 0241 604 702 yeah kai say again eto se wako wonto aso ni Nyankopon ye adwuma Insha papa Akoma 87.9 FM and afi Onia TV Krachi unemu bua unkohwe Dr. Ban wo ye den wa oh me see yamfa no call me buru a ayi ma mi do buru no ni atele be ko bra mo mi yamfa no ko Dr. Ban ho Dr. Ban no ya de bra se pa no mpemu adwuma sasabro slow Dr. Ban wo ye me ko na beka oh no mpemu nim di ono na ye expert nya zanfo no o akra eni kumasi no mpemu expert yen kan kirew Mwakraba Enfamra Akoma 87.9 FM and afe Onia TV na yene yemame Mary Ejewa na edi enkomono Mary sabre yidie wajine ho a enye se enipa nante na yakoba ni ye ni a wose ye bia no yade nti yemame no entumi nyesa ne yemane nyina na the baba mu ano ya wono ene so omame mu ye wo video ne ba ko ho ebra ye de mame kwa kwatena ka anim iba no ena etumi so ne mu ono ne nim enan no ba bi ye woso se de wo sichia no ya emma no enye ne ya na omobna ebre on te say kasa kese mame Akoma FM Eti saying Kasegu afidie ni you say your friend was saying a flame Kwabi what did you saying 10 years I will go school when go school as Sumra which is saying junior class 3 I see who go school ache Uko school bear saying enya bear say na say woko emu suit kasa ye hu anim nti wan kasa ye nti onko di nti na onko mama yare na say o mama yare a wo de wusa e de na wo ye ma wo mama nti a ama wonko school say Obejon so amia na me todo krompo obeko toilet amia obejon so aya na yewa obeko toilet so aya na yewa na eya na wo papa owen papa ye okwafu okwa ye adwuma diska be fie okay nti se unhu se we school for na ya na woni wo mo na wo no mo ko school no omo post school aya wo hu bi dabi ada baby am mo wo no baby amotie no school for no bi ma ho eye we school for no omo ba ho omo se hu omo se hu se omo akọ school no omo pọ no omo ba ya na wo feel sen ya me se minya na nka ko school ni bi nti se wo papa ni ho a kire yen kwan be so na afa so bo wo ma me because me say wo na choda ne nan no
wonim sɛ de yesi esom ni ade kyerɛkyerɛ yɛn sɛ de wusi yɛ no sɛ o pɛsɛ ɔsɔle ana wasɔ ne hase no pejande na tena wasɔ ne hene fa na ne kon hase na me pejande na tena se papa ba pena masɔ ne nan ne koko na ban sala sise no na sɔ no moto mi pejan wo na wosɔ ne nan koko mu no okay na o papa sɔ na motiom na ma peja do adan na wo oni nua bia wo ho a ebia ono nso ebe suso maame mu na wo akɔ school obi ama ho obi amehwɛ wo maame omo ba ho no so omo sa akɔe oni nua pani bia wo ho omo ho beto omo ma ho beto mbaba ha no mbesala no omo sa akɔ no mo san kɔ nti sɛ wo hwɛ first no that time na o maame ne nan nye ne ya na otumi kɔba ema wotumi onso wotumi ekɔ school no a sɛn na efie titie na wani gye sɛ na sese nso ɛde ne haw paa sɛ de ama ho sɛ ayi maame ɔyale ntimi nya no ko school nti agye sɛ mtena fie na me boa no nti agye sɛ wo tena fie na wo soso wo maame mu na daakye paa na adwuma bɛ na wo pɛ sɛ wo yɛ daakye adwuma bɛ paa na wo pɛ sɛ wo yɛ uko school nyina wo se daakye wo nyini na wie school a wo bɛ yɛ dan Akoma 87.9 Kumasi. Police. Na so bɛ yɛ police on wo so de wo wa enti no yɛ hwɛ wo nyina so na police nso de ɛne nka wo betumi ayɛ police ne paa na ususu sɛ police no sa abre ya wagya school show maami wo betumi ayɛ police ne ne de ɛnwo suiti untumi nye police adwuma no nti unya school a obesan yakɔ nti die na opese tiefo enye sɛ bɛyɛ a o maame benya hode na otumi akɔ school pesa tiefo emo maame na omo na no ntɔ Akoma FM 87.9 Kumasi. ale a ono so nyina ni ma no obɛboa no sɛ otiefo mo o maame na ne ho ntɔ no asɛ de obɛboa maame ma ne ho atɔ no no sɛ yade bi nso ka no nyame nyina ni ma nipa korɔ no nyame nso bɛboa no ti asɛm a ɔno na ɔhyɛ green na n'akyi nsa ɔno na ɛsɔ ɔmaame no mu na ɔde ɔmaame no akɔ sɛ ɔbɛtena aseɛ so ɔbɛyɛ dɛn nti sɛ ɔpapa ni hɔ na sɛ sɛbe kafra wo maame ɛkɔ wa na woyi ne ho na wapepa ne ho kama ɛtɔ da ya no abrɛ paa ho unya ka bɛka sɛ mama menye ɔka paa ɔsɛ Mary ɔsɛ ɔka kasa gugu mame ɔka ɔyɛ ɔsɛ wo de megya wo ha kɔ school bi a na mepa na kyɛw ebi wɔ kora ɔsɛ wa ma me 5 cedis ankɔtɔ wɔ yi a ɛne mɛkɔ mese mɛma saa na me ne de to nti opɛ sɛ ɔmaame nya ahoɔden okay sabrɛ na o maame wa ahoɔden na ɔkɔyɛ adwuma deɛ na ɔyɛ ma wa no wani gye paa ya no hoto no ɔbɛpɛ sɛ ɔbɛsɛ ya ama wo deɛ na ɔyɛ ma wa no wani gye paa no ɔnyɛ biribi ama ɔyɛ biribi ma deɛ na ɔyɛ ma no ɔyɛ da ka kyerɛ the come to me no na yɛ aduane ma ɛno na wɔkae pa wodidi papapapa wanya biribi aka sɛ aduane no nko a kɔm de wa ɔno ana na ɛyɛ aduane ɛmma wo yɛate nti yɛhwɛ deɛ onyankorompɔn so ɛnam atiefoɔ ne ahwɛfoɔ so bɛyɛ ɛdeɛ ma ada ɔma mebɛsɔre deɛ na abɛyɛ nka meyɛ awurade ayɛ ɛnka wobɛyi awurade ayɛ ampa ɛbɛbɛ mu saa ma woayi awurade ayɛ wate awurade nso mu w'anim ase sɛ wonim sɛ awurade bɛyɛ ɛma wotiri nko wonim sɛ awurade bɛyɛ wokɔ asɔre wokɔ de asɔre True Salvation Church. Oh, okay, True Salvation Church. Because Sunday school kama. Na Sunday school ya Montonyo. Yeah, too. To be chira me. Urefi. Hey, no refi no you know. Ya te. Enti ne ba no ene na di nkomo but mum pagya
pampasi ema me ansa na fe yemfa we ne mra se ye hwe empanimfo pampasi ano abi na ye ma me Maria J obo pampers se obeja ne nan yentumi ma no so entena kuru aba so nti se obeja ne nan se obedwo nso mpacho fabra ni nyina eye pampers enu nti na no oba ya me hu ni situation no na me se da bi pejasi pejasi hamaye na beluchi bomodia ne famaye na sade empanimfo pampers no ne boarding esitie na so yes retie for se omumu ayen no na ye ne ankasa ya yewo aha ye show we e wo se yenso yetumi eye bibua tinisa inti se woni obi a otompanimfo pampers na ubisa no ne bo no a ubehunu se pampers yesi he sika free account ni mu no me phone so odoso na se yede eba na yede abema ye maame because baby a yede na ekoto no hospital ho no obehia sa na ma owo fie no no na oyizio ti baby a okọ no obese ye hia sa enema we nyina ya bi nti na wo se yesi bebodam frifie ti na wo se yenso ye dia e wo se ye no yetumi ye na yede bo ampa cha fa enema na make sa fa ho ne mame nti no mpanimfo munyi yibi mayen ebi na yato no na yede yakane ho na yede ko hospital ho ma me se we ni bia mpanimfo die no mu odu se de woto city woto woto soso nti no se ne ye be yenden nye edoso pa no cry de bomia asam fa wo message no ebra na wo de menkenkan ma comedy we yabo na menkenkan enfama 0533487726 0533487726 menkan message no ema me yaso mesi mako me di say atum mako me di 100 cedis atum mako me di 200 cedis atum enti pampers no doso but ebi ne yayi na yede egu table ne so na mo hwe no se wo kokoto a ba ko no say no ehemu 200 cedis enye easy ye no mo bua no e wo se enso yetumi bua bi ti ye the way ebe ma na odi akọ hospital ho na afi wa bobo sebe ya eka no so eso ebetie mami ntwa me ho me ne me nkofa ome heba emrasisia ye ba abedwafo ebebe wotifo nyina baby bia wa wutie no eha eye ome heba clinic a ya so ye no akra ye wo awudome runabout ena kumase nso so ye wo ebu akwase paase enyarewa bebre na erade efa me so esa eno nti mi pato se wutie me sabri nko ande a na se wo yare a fa number no amede to so no ne bo modne to anamo ne bra na erade nso so ye bo yade so nko ande a na erade mfa me so emoa ebia wutie me wo animu haw eni no da bia metena fidie so a meka se ebifra ye wonsencheni bi wo ho a edadi ewo nipadua no emu ana eni no eso ene eche se eni no ebifra obi wo ho a ohu ade se bo obi hu ade se nwusie obi wo ho ensuo taa nani no eso obi wo ho anani ne baako hunu baako nso so ehunu obi kura wo ho a ohwe light na nyankonton atwa light no ho ehia ana bulb no ho ehia ena obi kura wo ho a ohwe bulb abo se bulb no ehye ebo emu ena obi kura nso wo ho a se or driver a ubo one side driving no wo hia car foforo na se ya nwumra light na car na light na ehia na adro mfiamfia bi wono anka se hu ni se nani no enye entime enye kane a enye light enso no de driver dako bit my order bonne nti se wo sa hawo no ene de mambo bo so nyina no a fame number no ne frɛ ne bra na awurade emfame so emoa eno akire no bi kura wo ho a ete esinani baako eso ena obi nso so wo ho a nani fitaa foforo bi aba so a etene betuntum ne so ena obi nso kura wo ho a nani ne baako hunu baako nso so ehunu misrew so tena ho a wo ho
ba ko na edum no a ehunu no ebeba beka de ehunu no ama wani no mienu nyina no efra enu nti mesro fa me number no frɛ ne bra na Awurade emfa me so emoa wo me number no 0550 0550 57 57 00 75 75 0550 0550 57 57 00 75 and 0594 0594 87 39 69 69 0594 87 39 69 intimi pacho se utie me afrefo no a mo frɛ no afrefo no munya abotre sa de 05 etwato no de 75 etwato no eno no mea na mepeke sa line no intimi mi kasa wi a na mafrɛ na me na makasa na aye kama eno akire no eni no obi wo hɔ a nani no etutu no obi ani ne keka no obi ani ne aprunsuo ana obi kura nso so hɔ a nani no so obi firi akire eba obehunu sɛ obi na eba ne nipa ne hyɛ atade kɔkɔɔ anaasɛ atade tuntum na nso so sɛ nipa no amɛ no a onhunu sɛ eye kofi anaasɛ eye afia mesrew fa me number no ne frɛ ne bra na Awurade mfa me so mo anya saa emfofo ebetima dan wo kwae anesa nso a wani no ebetima adum anaasɛ afira koraa and watch no obu ho aya na say the enten time pa exercise sanani ne eso no asa the enten time say sanani ne eso no mesraw fa number no ne frɛ ne bra na Awurade emfa me so emoa eno achi no obu ho akompo ehye ne minimu mesraw se utie mi na se kompo ehye o minimu a last week ne me ba ye ne me kan say se kompo ne se o minimu na se woni sika how ho bi eno an so de obeba ha oba na obeka kire oba pa se kompo no doctor na kan se omibehu a mehwe achewa eno an se me ma unku ni bidi asra so na akọ eno nti e bia wo kompo na ha wo no doctor se for se brane mfa se kai enka woni sika wo de bra Akoma FM ha se na wo de memfa duro no enchew na wotwe mienu achi sa bra betna afidie su na yan hwe se kompo no eduro na me de che wo na manye wo kapre no ewo ho anase ni ho wo hawo ni bi wo ho a wo ya na hu hia se ye be kasa ho eno nti na me se so de wo ni sika na se kompo ni bi hye wo minimu a bra Akoma FM ha se na wo de ye nyina betena ha na yemfa camera ni nsus na ahwefo ne atiefo nsu hunu se de ye ka na eye no kore wo betena ase ne twa ama mansa nyina ahwe na me de aduro no ama me de aduro ne ma wo a na se aduro ne sa na wasa aba betena so ne nyina ya hwe se kompon ewo ho ana se eni ho se wo hwe na se bia won kan okwa wa na se wuntimi made a fa me number ne frɛ ne bra ana wo fele se wo beba ha se eni dia na wa fa me number na framba na man de majuska so wo ba maso ye ho ne dia majuska wadi ase me pese nipa hunu se aduro ni wo ho wadi ase me pese Ghana fo hunu di wo mimu enu ndi se wutie me na so woni ska dia wo ba ha me hwa achew me nyu pesoa na se wo fere se obeba ha mama fo hunu dia eno ne die wo ba maso enu ne me fa ncho na de tie se ekon na se kompo no kra no wo na no manfo ahunu nada o mahunu intidi enti na wo ma na yemfa yentwa na wati ase na yenhwe wo na ho nto eno akire nse wutie me na se fibroid eda wo yem kompo kra ekọ na fibroid eda wo yem asma how odofo fa me number ne frɛ ne bra na Awurade emfa me so emoa me pa cho me number no so fra na se yemfa once Akoma FM no emanfo tie emanfo hwe line e busy akoso wangasa line e busy dada enti se ye nansa kura na ade be fra emoa ba mu ngasa ya azan line de kosoa ne frɛ se ye ye be fa se na wotwe kura na ade odi benyame a kosoa ne frɛ enyai efrɛ me number no 0594 87 39 69 0594 87 39 69 bia wutie mi stroke ed what for mu team oje wo ho a enye obi wo ho stroke no gese obo diaper ansa na otimi anante obi wo ho stroke no amasa bi Mr. Mekana no achia ama wontimi nya na ho hwe chese ontimi mpie kura e kama koma we ndi nka makoma se menhwe nche
Ekama kuma ada metana ha ebekama kuma no so mehwe enipa mienu na achi mehwe oba baako oba bema baako na ma make sure say wo mu nso fie ko wo manim a wo mu niska enu nti se wutie me na se de menya mehwe no ne nche se wutie me na se stroke ni bi de wato fom team oje ho enye manfo atwa wa be a fa me number na frɛ ne bra na Awurade mfa me so mo o me here ba clinic ya so ye no Accra yewo awudome runabout Kumase nso so no yewo ebuakwa sepase ene yewo me pacho Accra no ye masa o ba yebuki ansane aba yebuki ansane aba me pamcho mo a last week mo ba ye no a mo mu ki esama mo ba afie no mo fa ncheme me betena afidie so no me ka se ye mu ki na se wo ba me sa mo tu ka akọ me sero de maka no saa na wasa me de ye adwuma na boa musika no ho hia na yanso so wasa menum asem no so no me de ye adwuma endi sa wo ba Accra na wa frɛ no mabukiu ansa na watimi aba sa yanso so no se Kumase ha se ne de bia wutimi ba afi so se wo pe eba e de ato na so a wo pe eba e de ato na so a wo ba Awurade e be fa me so aboa eno akire no obu ho a wede ne na si fom a na ne na ho hyehye no obu ho a wotia fom a na efom aye ne dofo se de wotia fufuo anase mattress so no me pacho sanse nchani we se no so onya pressure any diabetes a di stroke yade no eba me pacho pa tie nie obu ho a otia fom a na efom aye ne dofo se de wotia fufuo anase mattress eso no sa de ne di stroke ba ene obi nso so ho a ne na ho hyehye ndi se de odi ointment ano ehye afa ne na ho no ne nyina nso so di stroke eba enu achi no wa wo ba Accra entimi nante me pacho tie nie wa wo ba Accra no ontimi enante wo pressure ne bi wo diabetes ni ebi obi kura wo ho nso so a me pacho tie nie obu ho a otwa me pacho pa tie nie obu ho a otwa epilepsy na meka ho asem no bomodina ne fa me number no ne bra na Awurade emfa me so emoa wo bomodina ne fa me number no ne bra na Awurade emfa me so emoa wo bia yabo yade bi so ana yade bi ha wo chiri me pacho tienie na se wuntimi emma o me here ba clinic me package aduro na me de aduro no abrɛw eni gisam ne se wo Ghana ha na se wo ba bi se hwi wo Cape wo takra de wuntimi ma me de aduro no bi bɛbrɛw na se me de aduro no so brɛw a me ni kan nyi usika ansa medical de aduro na brɛw se wo nsa kan aduro ni wia na de misika abrɛ me na se wo amanone de a me pacho pa tienie medical aji usika no ansa o amanone a medical aji usika ansa na afa amanone fo no so a mo asan di sika ba mu no ni nyamaaye no me pacho won kama koma ntomo yem ebeba dodo me pacho me number no 0550 0550 57 00 75 and 0594 87 39 69 jiweni bim 0594 87 39 69 nyame nka mo pa nyame enka ho so aha Akoma 87.9 FM AkomaMuNsem dwumadie no Onua TV channel so emame se me se baby a wo bia no bia onsu wo case bi nti bomode a se wonso wode ebeba obo me huye what for udua so adan ene de mawie yabo doctors menya hepatitis B ani na wonti hene yire Dr. Akosi adua ya wo power specialist herbal hospital yedi a wosanya binie woje hepatitis ayere se ho award nkwankron na se bibidru fo kwa kansi wono na ji hepatitis award woje ji bi wo America ne UK abrochimem na aka so je ne kwa sa na fatty liver ho fried donjon ebeko prostate sakompa ju ko maboso and all certain wo sakoto dwene no ya goso mo de ne ba ye oba besia oba gangalia oba ya santoa wono na ji bibia kenten so I see na afia piano wanya afia sen no obenya be afia sen Akoma FM 87.9 Kumasi obenya 70 years okay baba ko ba 70 years on the aye member we no wala wan suroma wunyini nche suroma okay na me pacho wo fa no a wodi nkan efri mu no akwasi ba no okay wanya fiese ansa na wo free mu wonya wahane mienu 102 me pacho wo free mu no efiese ni yes inde me wura fi ma hwe krata na da ho okay 30 years bedu o free mu 30 years bedu
Akoma FM 87.9 Okay. Kumasi 50 plus. Okay. All right. Into ono na ye abusua pani. Pacha. Ono na hwe kokoo ne so ne bibia. Pacha. Okay, nana ya abomodi anefa wo mu nyina ma me. Na asem ya ye kan wo bi owo a ai wo mumre obi owo a wo ba. Wo be hunu se ye nipa ba ko nipa mienu bi wo be hwe wo mu pe na eba. Na che se abusua aka ne nyina nka ho. Na so se wo hwe studio ha abusua no wo mu aba. Wo mu na ebi na giregyina kire no. Na che se nye mema mienu yi pe ene wo mani brade. Labi. Ena wo mo time ma mi ne ne ma ko wo ma se dade na ebra. Se ye so pa no. Aha, na emom no. Abusua ni nyina di ya obi wo mu nyina ata wo mu achi. Ti abusua no, enyi wo mu nyina akora ni. Wo mo se anda foforo member. Wo mu aka ni nyina no wo mo tete baabi nti age se wo mo meha ti da foforo aye besan atena so biem no o mo beba. Enti ya na ha me. Papa se nipa binim ti metena wiase wo mo se ye de empa asomdwie. Dibi na minibi dibi na minibi enso ono nko ade ne nsa ne ne nan enyina be fom sane ye no da bi enti ya beba na fe ya ba betoto wo mu ano na yehunu ekwan kura fa so ma well no ebedi ne sa but ade a mepese mi hunu ansa na ya san ba mu biem ene se hwan ni abusua pani sesei abusua pani no o na edwuma 17 no ma ontumi enya kwan mantie ya friend say na antwi kwaku antwi na abusua pani wo ho ya wo no ne kwaku antwi ena oba abesia etumi agi abusua pani adwuma ye agi agapade kenten so mami high student nsem tirechirim mebiri ani tirechirim de nya ba bia mo betire etimo de ye hunu abusua no montwe me kakra na ye wa adwuma bi a ye tiri a ye 87.9 Kumasi enti montwe me kakra bi mra aha ya Akoma 87.9 FM bacho mu nyina montwe me kakra bi emra sisi ahye ne so se ye wo Kumasi Askra ye ne Kumasi City Mall ena edi enhwani munti adawro ma eni die ne ahombrase kwan so se de wo case ne city bia no ena no ye ko noboam ye noboam ahunu noboam ne ye ko ye na no ye ko noboam enu ye follow up ye ko emem ne dai na se ye de follow up ne to so ma wa wani beje kre ai wani beje pa asem no ye de akire yakasa wo de banko ade a si ye de ka 87.9 eni wonua don't worry nana yaw enti fatu ho mame aha free me so na fa ko ho no fa ko ho ne mame na ho no ehia me pa enti ya mame Mary ejewa no ene ye de no aba no nya na ho goro so a enye na ho goro so akora baby awu bi a chirichire ne bench ye empitiri pi ene mpatra pa ensem bi ha ne wiase mu eya ne wiase mu areho ye ba betene akosua sorry Mary ejewa nine no na ne nine no obi ani wa wo betumi asomu yie agese ne ba 10 years no ye ba fefefe no ho sesi me fekra nya asem ketwa wono na agese wo so ne maame no emu ono nenim ne nine mu kura enti no bra Facebook and also YouTube asa wo yo nipa na sa wo ti wiase na wo se wo de umu ade enfade ade wo de ne wo pe na wo ye esanse wo na abo wo ho wo na ahwe ho wo na wonim wo daache wo de wonim se wo muda wo de onim se wo je se wo ha bi nto wo da wo na wo sika wo na wo stores akese wadum wo na wo wajapade wo na wo abronsan na wotumi kwagina abronsan so wo ahwe ya yade nti wo beka fom wa abronsan no a waye no soro fefefe no soro no kra no wo ahwe a wontumi enforo no wakoho enipa timi di amia e wo wi Akoma 87.9 FM na fei Onua TV Pastor Julius Akwaba na kwa Akwaba okay Pastor ye nua meme ye omo bai omo case china ye betu aso de nanso so e was ye tie ente ajapade ochana se betu aso nti de ami ntu omo fo se omo fi so omo hu ma omo de amra na obi kan asem to so na so ma betire ma nti ochana ye ba ma na ya to aso afiri
But na the Kenyan sister who work case yeah say also no abusuafo na odi sa obetimi aba bia die ne crowd say dey ya had onya de asem banko ade a Dr. Daroma ye be ya ma kwa na watumi anya ofa ho de e ma ni nyina no mema ni nyina no mo first born no de test case obekom na oh nana first born na make kan why ne ma ni nyina say me ka mema eti wo de utie me ya eh wo pento kwa wo ma ni ya oni akwasi kwa me ne kwaku wo de utie me hwemanim say a so first born no hwe na mo ma na hwe na no say dia na ba chobra makosa Daroma won Dr. Kasa say asundwe ohopa oba ye be bomo ni akoya ma bia wo so won be ma bia wo o wie wo so hwe akwa ne to ba akwa achia abonkuru nkuru asa ba akwa achia to so hwe ne to na hu say no akwa nya wo dia wo so unim say tu wo say fin wa na to atopa no so say da sister wo de fa akwa ne bra ye mpense mu ye ma ebi a won so obi afu adwuma afini ontu a oka mo amode 10 months 9 months for mo mara ha say na ye na ye nka enfama oh how wa afi do mami you wo Kumasi asukwa ye ne Kumasi sintimo main entrance na ne di hwe ti wo ba na wo from kwani afre production line 0552601529 055 2601-529 near Quay and Nimna. Said the Pastor Junior Yakan, yes, MMA Labs on my own. Bomodiana, Upediana, Yakrojia, Kulunu, Biana, Bomodiana, from MMA Labs. I was 0501-672-750. I what the bar studio, how they buy your program, you saw a free boat to. Mom, no, wow, what they are, and you know, just say, what's a wood ya, no more yama. The moment all the DNA case in the program is yeah, the amount very free. 0501-672-750 0501-672-750. Not to say be and so when you know or Besha and the Amakama. Ya dear Kayin Nano, Faka home AB Fred 0541-565-199 054-1565-199. Now, AkomaMuNsem so Best Brain Publications Limited. Hey, Best Brain Pa, Mr. Weather. Any young woman, Mr. Bomodia preschool, textbooks for nursery, textbooks for KG, and I say class 1 to 6, no, GHS textbooks in that, and yeah, when you be come on. Obano Asia, Obuna, the Obabensa Metro Cropot, and into Bomodia Masapan Chrono, Obemuya, Lapo Sada Hospital Hotel, for 0509-822399, 0509-822399. Na ekwomo also no ya ma wo mo haxa mixture ne capsules no ebi wapa also tanfo etu also aside kudeku beja bia to ba bia to andro bia 0240238310 ekya Marco area si obi ha wapa ti se wo ha wa aya ye ntena se enkohye ho akonfo ye hye ho akonfo bra na obia hawo ye hawo ye de je se wan to na ye nsi ha o hawo no ye hawo nti ni nyina ne se wo be sori aba Marco mami efiapia 70 years oba ye de fie ne nuoma nyina aka wo ho na chese ye hu nse fie no utumi hwe ho ma niema ututu niema ma ne ye yi a ebeboa nti we de me de ma adwene wi me na nsase wo ha what be to ni nyina David ope ha ensase nsam ne ya me dedodo entimi enti mame we di ensam no se de kire ma adwene mu ya me na bebre no David bra be kire busuani mu e bi kura wo de bia ye niema bia wo mu ani hunu unsa ade bi wo ha obi ani hunu ade bi wo ha obi ani so nye de hunu enti de wa na wo betumi a kire mu ti maame be kire mu kama na ye hunu se de asitie na abusuani hunu e bi kura na e bi wo ha o mo so ta wachie e na bi so ejina baabie na ye hunu nyina se de besi aka enti nyame ya adoma wo chena ye beto aso pampe enti maame kire ye mu na ye so enti ase evangelist maame ene abusuani japade ni ade cheye di jawa ne de asema jawo papa
o maso ne wasehwe ne nyina ho de kina na brewa wa buru mfi aduoso de mgidi se watumi adi no kora aduru baabi a enye ma wo mfadim guase enko wo mu na enye ma yanyini wo mu di kan police station eno chese wasem aduru court go out na sem do police station di do court yetie ma tie dance for yetie na se de odi kan ko ye no se ono ko lipa boni for papa chi tima me wo anu yie no be ma nipa ati ensem ase na etie fo ni ahwefo nso ehu enti oledi ensuro bra pa na yemfa yie ntu de da na be bia wodu no wasumdwe na wuya na se de be ya o mfie mpanyi mfie mu obi nim na kakra akaw na watimi atena se asumdwe mu ama we ama metete medase happy birthday Akoma Anita Kwawsen we every manager at the City Group of Company na wase we free we got mother Nana Ama Jumoho se Anita Kwawsen wonyame ensha wonya wokese wonya wakoma swade ma wonyi wo fiadumu emfa wonko adumu na omuawo akwani asanyi na so baabi a wode onan betia wonyame emfa eho ensha wonsa ti happy birthday Obapa Marcus asami yenwie na minim se wachina anana de chi afekwa na ebebi so mu kwashan ya be doso mu akasa na because metias yesi de well ama wo na obeda na well no e di ama obi foforo wa bra wonni even photocopy e wo ho a echira ubetumi di atwitwa eye nkwalasem bi na abamu nkwalasem mako se japade ye japade we japade usomu tise de wo bogata akyere na wo hwe wo nan yie na ankotom japade ye nane ma wo bisa will ye ndan if you cry wo koye bibi kwa na so your photocopy na wo de ko na chine bi no fa real one ne bra no ansa na wakwa akoyi e de aba etia menka ne bebre no ye nwie asem no na mo ba akụkọ nyini so a waje abusua panyi aye no emse bi afre na eba besie o ma na wose yetimi keka ye ho na se we yetimi ka wie ne se oba ne timi je abusua panyini eye dia ene na ye nyina so so yebetimi age abusua panyini e dia ye se ba ko so yebeto aso ne dia me ha me ho enkasa bebre me da ase agbojo eba clinic ne ka fo wonu de ama water modern machines ene wo mo wo e wonu makachi ye de wisi so na machine na kire ba bia yade ne sha kire duro kra ye fama nom ubewu ne se yade ne nyina awe eno na ekro no enu nti ene mu nsan yade ne sisi yade ne be ma waye mresa yade ne nyina fa nko ba bia agbojo eba clinic e wa na ade be ko na wo kumase de a ha ho ye wo kumase de chem so May 5 Old Insurance Office Junction wa frɛ 0553 417752 0553 417752 wo de hye bia wo ama wani atomojam no kwasɛ mesra wada hyedate ya wo de bɛyɛ yie no ne aka wa yie no ho bia no de wo de fa bɛdan yɛn go so efi no home ye bɛyɛ bibia hye wani wanyam kama ye wi a waje won sa no watutu nkonya sa pepepe enu nti God's way wo mo a na bɛboa no ayɛ wa yie no efiri adaka efiri fudidaye sekete sadoa sade bande ba bibia wo mo ebeye be serve wa yie na se nyina de amawo a kyese wonso wode hye no odaho a obewunu sampa yaye mayie asafo oban labor oni anka ne kokobod dan na hwe ne mu uduru ho na wani aye won totontoto aye bisa anklato ubisa no ebe kire ofre 0322006221 0322006221 and 0243737457 0243737457 TIME was a time not just a time heba Mr. no madedi adra no bia etu madedi ase efri ho na yama time ba Mr. no capsules no so na ono no mu a etu na mu san ya de efri ho na afa bi immune system no time no de obi anim say powerful heba pharmacy shop enyana for 0244417769 0244417769 nemom uwa case ya emfa babia nyame ya adom akira ye je adwa ye dem beko no boam na fe follow up aye ko ye na no ne de ya no ye tumi e de ho update no e de abram wo hu sade AkomaMuNsem abadwafo adwuma ye tumi eye ebe no fa nko 99 nemom heya e na wo de beba Kumasi Square ye ne Kumasi City Mall ene di enhwe ne mu
na oba na afom kwani anu afre production line 0552601529 0552601529 yabeje osoni a kire wo kwan no eye shiza dawro ma ono na ye makeup enu ama me rig e de ahye Kumasi Sports Stadium on Unity Oil and edition mu o perig ya top e baabi asu adwuma o pe working makeup we dey koye photo shoot bomodia na eco shize ho ana frɛ no 0249155776 0249155776 Joseph Fashion ono na mama ya tade nya ready made na mum ya pam ene ye de ahye me nti Joseph wo Kumasi bom so when meet me the sport edition mu frejo 0243433465 0243433465 Josie Fashion ebejo so yademo sia yame ya adom na kina ya bibi mu dwidwi mu ne ya bye case ni mu wia ne ma kwan na wa kire wa dwumidin edemakos yame ya adom akire behia ebusu apani sami champon Shares Pepe Little Muhammad Akoma Sports ya de to amaso the luckiest everywhere for everyone. This year is going to be sweet. I don't just feel it, I know it, because the luckiest season 3 is